asantini anu waka se pia na ave wahu se sa asanteman ya wade asanteman wade se wotumfo nyame kase ni din no ena no so kwa tie ni senti enipa ani sa wotumfo wo se tutu sabe atena konwa ene abrempon ene abamu banifo wo mani sa wotumfo se tutu no sa enye kwa muntie ni dia kwa so wo Canada no se wonnori mu asukọ amurumu a onhu wotumfo wo se tutu ni tumi adan na wo se yetimi jai sa amofra we sabe yetimi jai yonto yurodofo on social media na omukasa editia wotumfo wo se tutu muntie ana hweremo no awro anya akoma werabiem aye nantam se ana ebedi asie wa obedi wotumfo se tutu hu agro bediu ohini David tie mi na tie mi ye Karim citizen tie mi na tie mi ye ewi ase men command kwa eko Kevin Bedutela tie na tie mi ye Captain Kojo Bresmart tie mi na tie mi ye enkofo bi amode moni abom ho safo hene apese sabe mode otekokwa so asante mawura na nimonyam edi agro no mutie niye asante man yada wofo na ache yahwe mudin ache na yana na wotumfo se tutu akyere yense sabi wosibire kutira asante manchi asama America na won tiasie tie ensambia ni wa yaka tu wotumfo wo se tutu so na wotumfo wo se tutu watena asante man agwaso ayi na no da kosi se ensamu amoka to no so se ontimi nko Canada an wotumfo wo se tutu abeya no meaning say asante man asibire kutire sansam no ama wo yirube nan wotekwa so wotunsom abatena konko so asante man mo sorry nemo bi yankasa mo fatu yankasa mo fajan nemo mo fata tira makamu a yede eja atoso a ubetimi de defend asante man odunfo se tutu kan sa yama ya asante man ya asante sam hu hia wo ya asante ni na ya twa ofuruma ewa asante man mu a ma wasante man hu hia ma wasante sam hu hia esanse asante man ye wade odunfo se tutu anya wa brebon aya toto na se odunfo se tutu cha no anya hinja ye bon wonsuom anya tonsuom sade ebinom sebe womde womde epa womoto ewo ensuani no mutie nie enti mu amoka se wotumfo wo se tutu wontimi nko Canada odunfo se tutu akwa aba yantehwe adan area na asi otumfo wakwa aba o the criminal the ex-convict muboni di nwe no wakwa aba ave momaka di asie yey adwentachi munisika ya de tokodo enti na mode moto aburusuo no sabe na enya bibia se sabe ambanimfo bi na nanom atena nkonwa bi a sabe womode womoto aburusuo na womuni mama mera ni amane na womo rigitu ankwada bi ena edi sa adwuman na ena asanteman tie etoda ida bia ya na meka o mesimi nuanom asantefo eduru ba bia yan gansem nyina na so muntie kokobo no eban no amebo mo no sabe nitinito onokura wo bo ne de ho ban ensu bekom na wonu a ade to awodie na wodi yonto yirodofo achi wanum so kwa yi a wo monsa wo ni murotanti ya ma wonsa no waje ni grodon edida bia wo de ane aboa ne kwasea nyansasam yankabi odufo se tutu na nanma tra kodwa se menka ngira wo se wayu se woni don piafo a wobegina aye donte anim sabe waditani akutao wade nsome beka ho fa bonsuom na fakadom
abrewatene wuhuri tira utiri yo rebetuma wote anajokuda pekuo otumfo wose tutu wote kwakwaso yegu nanu asisi brekutire wati bidasa ohimbi akasetia otumfo wose tutu anaya kansem bi egu otumfo wose tutu so amana batina eye asanteman edwaso eyi anoda kosi se emotofo bi abaka rodo rada semse ontimi nko Canada na ogo PM wa Canada na wade ho anu disam abatu dwa se Canada man no nyese wontimi nko ho wako waba avei why na yeta kusi ne ho wonu mo mudi sa rodo rada sem no motie otumfuo aye asanteman adekese waya se bonkro piesia oba didie na oba didie no ma asanteman se ba ya asanteman betum pon epimba wo se tutu ana wo asanteni wudi ni di agro mesre mi nuan ma asantefo se aduru mira ya na na kire ye se wo sibire kutira asanteman chi ena nsombi amedi asia dakem yaka asema no mo mama kekebi esanse ye nana atsire sawonya de sia asembi wo wa ya nka nkirew we de sia asembi wo wa ya ka kire wa ya bo wa no ye nka na bonten endi mesere mo ani diemu se wotumfo se tutu asantema wura nyame kasi watimi akwa Canada abai enti yesa machina ho aba yenhwe ha ama yade pa sebe asombui emofra bi motofo bi ahemfo bi sabi kwafri kwamu bi asa ba totu nasi arafo midini mamba kontro ifa kabosio we asantini anu wakasa piao ensem ni bi wo hwa ya kafiri yakumam enti sa ya nibiri samua yensuro sa sabe enfifire abatini yense moja masra oya asantinia jinama asantemai na no ntira sa twese kan ana atwepia na mom ma wotatira makama aye no kwaria sabe ekansuo ne no kuraka aye edom manenya adwuma Menua bema yi akasa amana to mani piao. Hwe ansa ye wura free Canada bae. Yen shadam transe nya active papa biawo. Betini ya twen se, wo mo tsententan fidie so ka se, ye wura ex convict, wa ye say, wa ye wanted, ye betin wo Canada, ye betin wo Canada. If it's a Canada want me ko ho, time obedi ade for almost 27 years ni, won see Canada da, want me ko hoda. Ni ye te se, can say, can say Canada president and ambassadors, bae, do beto mo sa frase ye wura, emra no business bi ni ade ade, o mo ni emra ene betin to fidie no so ene wontimi ko o ye ex convict ya che no we he pa chaw ebim kura se ye wura mahama ene ko pa chaw ade ma no e ma ni wura mu eti na ye twen se ye wura bedu Ghana ni ye twen se wura bedu Ghana ye beja contempt bi anase ye benya bibi aye begina so ka se asantema wura ni wontimi ko Canada ene wontimi watimi wura ho eti ye beche no anase ex convict no ya be ni se anase ye wura edamu wa bra any broadcaster bi an broadcaster obi an ka ho asem enam se wa ye hene kasie ni ntino ya nka ho asem ya te ase ene wontimi nko ya che no ya yese no ni ya twen si ye beka bibi anase mra ne beka bibi ahwese ye wura ba Ghana ne still na ye beche no but as now ye ho hwe se na menua be madeka nkrofo low battery omo battery ne still na run down na ye bobo kokko sem kokko wa hini David wonim de waya ka wodi mika akonkoto dwanim apachew Germany wa so kudi esiye wo kasa santimewura wote se mo village chief no ho wo kasa santimewura te se mo hene na ye tenasia ya kansam aproti asem ade ahye no ho wo kasa wote se mo krom hene Otra bedwam ye bibia wo pen mukasa na santima wurate ho okuba bia tra no wo kɔ mukasa na santima wurate
Wouldn't the why ya Famrica because Asante people are coming for you. Yet yana capture smart excellent interview so. I can't summon you raka Canada na this is miracle. And you call men see our cotia and your bone. Because a Sikadania Santimera, you didn't want grow home. Because of the whole frata and will be a frofrono, will be a peganoco, will be a candy home. This is the time I'm so yes Santinia Casa Piao because we have a great king as a Yovranasi to Tukotokohene. Je, none will quiet Canada, huh? She atmosphere no, she lipe boats upon him, she Uganda for, USA for, woman you never put him ever trust Santimegua. Now, Casa Dia, it's a better than Angelo. Montina, you would have some my Santa some and who hear ye. Okay, you would have a count when Yancy went to be my Canadano for 27 years on my own. What a near Canada buying the prime ministers and then ambassadors for Nabaso. So, my say you when Yam Cassia. Ama ye wuraba abedi ne dwuma ehia na sante ne nana no ma o makodu Canada for so many years ebu okra wo ma afie e betina se wo mabi no ye de ye no o mede o manya hu ye wura na ma mo de mungusu o mudi nsem hunu no mungusu na muni ma mutu a mo sole a mo kansamfo kire ye wura na se tutu no mungusu na monka wamma munni baabi enkoa amanya baabi atena na ye wurada wo manya baabi atena na mo sori a na mu kansem hunu no mo na mungu so na monka na santema people are coming for you but say this is not the end you wo ka sa santema wura enya botre ene kure ye no papa kamu ka dia enya sumdwe ne bohene we wo pe ene bibia yen kamamra na muka sadia tama ye wura otan so nkon so kan asam no te genti ho ma Canada ensem hunu ena yeso so ena yenya ban hu nipa bia yenya president kura ema ne meka nyansa sam emfa nchiro mo se nipa na mo gro no ho no nipa na mo ye ne sa no wo ye ga ne ye ne kosua ena munim kanya ai santema wura ko pie mu Canada ya chi na munim kaya yi no dama hama ne kwa yi no president and the in free prison. No, some double boy na you be free prison. Onu wodini man so as a government no. One kind of man so as a president no. You would have ho as a king no. Onu no koyi ni ni pie ye. Munsua de aturo. Eni beyen keten. Na moya madu se ngwase mo beguna ni mase na moya sana na mase gumuma mo hene na maguna ni mase mudi din se hunu se ya mo hene no na masa atena se na mase guna ni mase she said the one no aburu so say ye ma santema wuranka me nko ansan yakobim dabi we will stand and fight because with that one no Ghana we are nothing. Asantema wura ne kutaye asekosua a woda daye tontom ye kronkron ye epegapega kakrakra ene giemu sika afamu empuntu afamu enkoso afamu animonyam hyefamu ye makwan this time emama motsetsemu media so kan samansem hunu ene ketekete na mo so na mafafa emonim no mabetanse kaseti asantema wura ne ya mpresa awo enti aban panifo pa omumpa bibi nyamfa ho omumpa bibi enyamfa ho na sansem hunu wo yankofo ni di no senkaye president akafa no ho akya take action dadadada ara na ewo hene kase ohene kokoroko sei ni yede na no tutu fom ewo hene kase sei ni amakwa manko nkofo bi enna nim tutu fom yaka yenka biem yesi we are standing for Santeman. Because Santema jina ho magana nyina etu wodi baba besi no ya momokoko wo he David Captain Smart crime citizen na wono so wote hina wotwe camera si na nimu na mo kansem ho na nando ma hene bloggers na o mo boni dinwi mo hene ma boni dinwi eno ne be ka kire wo se amamani amani ahenie e wo mu different aha 2 days TV and nanda na wisha subscribe video no bi alwa shaba man sanya na shibi ko comment section no acha wadwa sundue
ɛne abote ko baka kyerɛ ha ade afa bakwasam Ghana mamrɛw si yɛmpagye ahemfo de 2 days even ntimi nyime mfim yɛte ahemam ka kyerɛ magye sɛ kutu ɛna mede hoahoa mahemfo because omunti na asɛ to kotokɔ hinti ɛne yɛte ase Lydia yini sɛ boutique ɛwɔ Sarbotwe he Lydia se bra so patare papa to wopɛ bia kɔ bɛde hene Lydia se bra bɛgye bi na honyɛ fɛ te sam wodopum de Lydia na meka mfam ne niema boafo na ne bo so ɛda fam bɔkɔ ɛfɛ so kono kwagye bi de for social media platform no baabi Instagram Facebook TikTok Lydia yini sɛ boutique na honyɛ fɛfɛfɛ ɛyɛ ɔde hyɛ papa bi brofo nya baba man mam gaja man fɛfɛ asantema de hyɛ brofo de hyɛ nanami na megye wakɔde a betrase miensa me no be hyɛ da bia makɔ woyɛ santenia kapia